seed offering. And we ask that grace would be the portion of the President Kennedy of Agyapong. And we call it down in Jesus' name. Amen. The First Lady is going to America on Thursday. So we'll give her the $500. International First Lady. One of the team members has paid. Wow. $500. Oh wow. That's good. Yes, team member Bakwetia. Yes. One of the team members has paid. Yes. It's just a voluntary payment. $500 in the TMB. And almost all the team members will pay $500. Amen. So maybe we have to give a last 5,000. I said, you put a tracker home, man. Oh, Shisha, and only one Juba, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital. For your spiritual healing, please come to Nsawamu Ureku Liberty House, where the hospital is located, or Kingdom of God Ministry International, or Twase. For further information, please contact the following numbers: 020-859-9576. Abusia mpanyinfoɔ sɛ sɛ wodi kan ɛwɔ kɔta na wɔndi ebiem yɛ saa asɛm bi na akɔ akɔsi ɛwɔ honorable Ken Akompreko Agyapong ɛne Anas Arumuyaw Anas Ntema ɛnɛ honorable ɛsi ɛdɛhyɛm a wɔsese kwakwakwɔ ne nyinaa ɛne defamatory case bi a ɛkɔɔ so between ɔno ɛne Anas ɛwɔ US ma US court no ɛbɛto odwa no na Anas alɔyafoɔ ɛne na wɔn mu edi nkunim ɛbɔ ose yie paa kyerɛ sɛ asɛm na wɔn kɔdi yɛ no honorable ɛdifo ɛwɔ mu a nti $18 million ɛna yɛtwa ɛde ato honorable tiri so sɛ wɔntua ɛmfama Anas sɛmi ne wo ɛkasa ɛnra judgment foforo asan apie mu ɛwɔ asɛm no mu a akɔ akɔdane ama sese deɛ sɛmi ne wo kasa honorable ɛna ne sidɛhyerem a wɔsere too much GH ɛna wɔde gu so a wɔhwɛ mɛsrɛ so bɛmi subscriber to me so na wɔde bɛ wɔn aka ho saa no upload ne to wɔn apɛ wɔn ne first person yɛ a wɔn nsa ebidi kan aka bi ebusua ase ɛbɛka yɛ a on the 23rd of March ɛna ɛbɛbɔ te odwa sɛ honorable Ken Akompreko Agyapong ɛne Anas Arumuyaw Anas akɔ akɔpie mu ɛwɔ court ɛwɔ US ne nyinaa ɛne sɛ honorable ɛkɔ akɔpie mu wɔ abrokyina mu kɔ ne Daddy Fred ɛkɔ yɛ show na show ne so na ɔkeka nsɛm bi ɛde fa Anas ɛho saa brɛ na Anas nso ɛwɔ US hɔ bi ɛna ɔsɛ ne watwa fufu ama na tonkɔ mu hɔ ano tabi honorable ɛde ne kɔpie mu ɛwɔ court no mo di kan ɛde asɛm no ɛwɔ Ghana ha deda ɛma ne mu di no Ghana ha no ɛkɔ ɛde tia Anas ne nso kɔkɔ di no ɛwɔ US na US hɔ no na wɔkɔ di asɛm ne kɔpie fi mu by jury ya ɛtena asɛm no so na mo prediction a mo de ba Anas verdict ya mo de ba bonte no ɛkyerɛ sɛ honorable ɛde asɛm no mu for ɛno ti $18 million ɛno ɛna wɔn twa yɛ ɛde to honorable tiri so sɛ ɛno ɛne sika a wɔntua ɛmfama Anas ɛsan sɛ wɔkeka nsɛm bi ɛde egu Anas ɛho fi asɛm yi ɛbɛto odwane ne Anas ne abusuafoɔ wɔn ani gye yie pɔm nim sɛ ne saa bere deɛ wɔn ahyɛ ase ɛkenkan honorable ne gyapadeɛ wɔn tontɔn a wɔn keka esi ɛne ɛbɛdu saa $18 million ɛno ɛna honorable Ken Akompreko Agyapong na lɔyafoɔ nso so ɛsi dɛɛbi sɛnea asɛm no tie no ɛwɔ ho kwan so wɔn san kɔ ɛkɔkɔ pray foforɔ sɛ wɔn bɛsan akɔ akɔhwɛ case no foforo bi menu to mo san tabi asɛm no ɛde kɔ court hɔ abi ɛkɔ kakyɛ judge ɔte dwam sɛ wɔsrɛ mo a jury no prediction ana sɛ verdict na jury no ɛde ba abɔnten no saa tumi ne kora na ɛni jury ne nsɛm sɛ ɔmo bɛhwɛ sɛ yɛ asɛm no yɛhwɛ yɛaka wie nti no yɛtwa boɔ sɛ ɛde ato honorable so wɔntua saa tumi no na ɛni jury no nsɛm ti judge no ɛnsan hwɛ asɛm no bi ma pa judge no san tena asɛm no so hwɛ yɛ ho sɛ daabi ne honorable ɛne na lawyer no ɛka no wɔn wɔ case pa Anas Arumuyaw Anas oni case bi nti wɔn wɔn mu asɛm no so hwɛn sika no so sɛ ehwim every $18 million no aba bɛdu $500 ɛno ɛna ɛbɛto odwa afei de honorable ɛne n'abusuafoɔ ɛbɔ hyire de den de wɔn ni agye honorable kora ɛkyerɛ sɛ sika no sɛnea akɔ akɔ no wei de asɛ Anas no wɔbɛbɔ kakra wɔ akyiri fi sɛ fɛm ankasa na wɔde baeɛ nti lɔyafoɔ kora ɛwɔ mu kora na ɔkasa wɔ tuo mu ka ɛnyɛ sika ketewa nti no ɔbɛhu ne mmɔbɔ na ɔde zero baako aka ho amena yɛ 5,000 afei sɛ ɔde sika no ɛbɛsoma na ɛre na ɔde akɔ akɔma Anas sɛ ɛbɛyɛ na ɔde bɛfa kaa na so ɔde bɛfo plane asan afiri hɔ abɛfie abusua yɛnkɔ honorable Akompreko Agyapong ne fie abra verdict no bɛtɔ abɔnten anigye a na wɔn wɔ ɛne sɛnea ɔde nsɛm no atu dwa fa Angels bow before him, heaven and adore him. What a mighty God we serve! What a mighty God we serve! What a mighty God we serve! Angels bow
And we ask that grace would be the portion of the President Kennedy of Agyapong. And we call it down in Jesus' name. Amen. The First Lady is going to America on Thursday. So we'll give her the $500. International First Lady. One of the team members has paid. Wow. $500. Oh wow. That's good. Yes, team member Bakwetia. Yes. One of the team members has paid. Yes. It's just a voluntary payment. $500 in the HMV. And almost all the team members will pay $500. Amen. So maybe we have to give a last 5,000. I said, you put a cracker home, man. Etende abusiafo honorable Ken Akompeko Agyapong ni nkunidi a wodi ye ne nsem nyina na yakọ akọhwe no we kyerese ewiase no se udika wo baabia na wundi bim anas e the press release bi ba bon say kyerese wo no kra na asem na aba no enye sika no ena na ehia no nemum se beye na ne din ho ebesan ifise nsem a honorable kan na nsem o ni susu ye pa o kadigu ni ho finti se beye na ne din ho besan enunti e ne kokopie mu e wo court na Ghana for say anas you can lie asem no kra ba afufro na ye kwa say $80 million no honorable ene ne lawyer for no bet na se share da sika no ombetimi a atua baba 18 ne de Monka no fe na kamonte so na monsan kokko so ka so oh ya de asem ne ba ya ti ase honorable of my be 10 million no we de ka ye kana fe court na jama o ka se de bi da wo sign card akokko so ko priest ka ni bi card account na fe ba ne say e na e ko ba say ye ma 500 wo be da no wa ka se sika na nya no kwa na ehia wo boa e no na ehia we ni nsem a honorable staff no mo layers no e ka e de tre anas won so say e na o ka e de fa we huma ye hu e wo comment section bo na fe we me subscribe to me so e ye too much e je ya kai na fa da o ne ka hu sa no upload me too much when the first person yeah was somebody cafe we say nsem no na is all the social media platforms okwa e too much gh o subscribe no like no share sa na we be so e dey be dark code and am just so